omanga dese amansenga berponga dese ponge bese adonfo ebusuafo aboyafo aka adonfo de ɔmanfo si ɔretene kapɛ obiara mbra pepere na bere na ebe epepere ɔkoforobo ozipeti akra fiase watanase ɛkyɛ ɔmɛmura bepem tibɛsɛ ɛbɛsrɛ nananom ebusua na ɛdɔm monti kaabɔ na monhyɛ ne so mayɛ yɛda obi biara ase yɛda obi biara ase ɛndɛ nananom asonafo ɛyɛ ama ne apra so ne fɛ korakora na apampogya ɛde mu iyo na apampogya ɛde mu yɛda obi biara ase mabra fɛ na ate kakra iyo. Nama
sabri ukra pengene pamping ini abra udia sumfro tu siapa acara musuhnya bre jumedi na fifiase eko wi na chiamya mo mabenta eti anma da chiamya sesorong iyo nana pamping ini morio sabri nana ma sumfronya bre eche omengura dopim eche omengura dopim eche akura kesia otu suma hau fo na ro fo eche dopim eche sisi kwa brafua yetia edubesan eche obibim eche oda odinia oda no bodem no eche obibim eche adansi furu na de sepo no tun sa so eche obibim eche nana enim kwetia na eche obibim eche nana cover ngawe eche badu akoten fujo no ma adansi bifa eche obibim eche obibim na asemi ayetimi adansi fi asemu adansi fi asema eyo adansi fi asema na abewetia oboko wako ni bagire na wonya asemi aka chere penedia na efi yama wode pene bai yema obiara de preferi nyabote yema obiara de preferi nyabote pacho nana abakuma hene owo yete ma o ma yuni yeni kita obi na abakuma hene iyo watenase bekum chiame nana mosi busani kabo de wase de jam sabri
ɔkɔgye ama tete kwame oku mpanyini wɔ ha aso abɛnpɛ baade se a wɔwɔ ahwera se atwa so ade wɔn tu kɔtɔkɔ wɔwɔ ha wɔyɛ adansofo a wɔka adanso bɛ mu bi paa na wɔaboa di akɔtɛn paa bi abɔ mama yɔ ma nti nnɛ nanam dɛm ase ɛna dɛm a mɔde dɛm abɛrɛ tia iyo nana adema abɛrɛ tia nana adema dɛm ase ɛna dɛm wɔdɛm ase ne abaako gya sabiri santen ato yɛ tie ɛyɛ baasere asafo ayɛ bright iyo wɔn na wɔn ato santen a wɔn tie ohwɛ asɔfo asɛ pɛpɛ ne bi asa wɔn di yesu kristu mu ɔpɔnsa na kyerɛ sɛ ne bɛ sɔrɔ nkɔ ɛbusua ne ko mu dɛm aso iyo amansa na asɔfo pɔn a ɛsɛ pɔn a ɔkɔ ama ɔma mu do wɔn aso due kwan so dɛm ase kumɔ no yɔ iyo kumɔ no yɔ nananom dɛm ase akyerɛma dɛm ase abusua dɛm ase wɔn si ade bɛkyi sɛ bi aba owia kofi pɔlɔ wɔnefo na owia yi bi wie pɛ na wakɔtɔ lupɔn atifi te nnɛ aberewatia ɛlili n'agye na nipa ne se wayɛ ɔlɔdi bi na nnɛ wakɔtɔ lupɔn atifi bi a wɔn si kumu brɛbrɛ asopafo ɔdɛm ne fɛ die ne akɔtɛ asopafo ma ɔdɛm ne fɛ die ne akɔtɛ wɔn si kumu brɛbrɛ na wɔbɛ twɛ dikafo ɔkɔfo wɔn si kɔtia bi o die na wɔde so iyo die na wɔde so ɛnkyɛ ɔmɛnwura bɛ bie mu ɛnkyɛ ɔkokua bɛ ne kum apɛ bɛ bie mu ɛnkyɛ ɔkyerɛfo a abɔbɔ nso ɛnkyɛ ɔbɛ bie mu ɛnkyɛ ankama kubi atare na kakikyi ɛnkyɛ ɔbɛ bie mu ɛnkyɛ otiti mu rɛ pɛm ɔbɛ bie mu ɛnti sábɛ yi sɛ ɛdɔm nso akɔti otitɛ ɛyɛ asɛm ara ko ɛdɔm nso kɔ afra otu na ano a ɔmɔ nipa na ɔmɔ sama yàrá ɔmɔ nipa na ɔmɔ sama sábɛ mu awɔ ɔmɔ so brɛbrɛ yàrá awɔ nipa na ɔmɔ sama na pere wɔn ama ɔmɔ so si a wɔyɛ ama amano kanso yɛda obi biara ase aka ne nso de gya mefo ne asɔfo ne ɔmanfo ne abusuafo yɛda obi biara ase mfua ne nyam saa na tene ɔsoro dɛmirifa asase dɛmirifa asase dɛmirifa ɔsoro dɛmirifa asase yɛ apampire bi kyɛm yɛ apampire bi obi pate ase ɔda na asase obi pa ahoho ɔda na asase o asase yɛ dɛmirifa die ni abɔtɛ iyo asopra mɔri yɔ ɛkɔtɔ papa di amusuli sabiri asopafo de ɔpɛ kɛsɛ gya ne bi kɔkɔ ebubu fura pasi so na edidi wo aliamuni ni aso ɛna nkɔ nkɔ ti do wo sɛ yɛ asɛ bɛ ɛsi o yɛ asɛ bɛ ɛsi ɛyɛ owurɔ kontonkoro kodo nya na mansa na ɔne asase ya amponyame a wɔn a wɔn bi nso de bɔfɔ de wɔn a wɔn bɛ so. Subia manu sumai mana rumah, subia manu sumai, sampai
Osiak for to say this, I was somebody Dr. Good, said no man. Adeshi, I know money, I had another. I was one of my papa. But I must be so we buy Bukuru, I sing Sina, my personal platform. Now, my kind of answer will figure Sima. It jet, Jumadina Mamma. Now, Christopher, Amania, woman, what they have to cry. Now, that's your Jumadinus. It must. I shall be at that. I'm paying a shot with the poor Amanianas. Let the number, Papa, for the end. As we come, our journey TV in the Kumako Survey on the Active Presbyterian at also 100 and you know a song PH 557 used to be Jefford. Presbyterian Restoration Legacy. Renti branda yine do sunna ya pa mese na musini ayanka kwa presbytery
Onga yuko jina mo isham de no ase wa bitifi. Ene ti na otwe nyina mo no na me wa bitifi nra. Na nyame adom ode bae. Ene ti me ma na na me busua nyina hyete. Anopai asemtia bi a bebe se busua de chiche won yure. Yeah, our 2 Timothy chapter 4 verse 7 and 8. Timothy homa etusia bi entia dan tichemeson ene awuhwe. Osi okupano Mark Americano mawietu gidino makra na afei nia ewo mame ene nkunim achede trene ahichawa urade a oyete fo trene no de bema medano na enye me nko na mo nga watena se wo odomu atwen no enyina. I have fought a good fight. I have finished the race and I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on the day. And not only to me, but also to all who have longed for his appearing. Amen. Adofunu ewo yenge radi Yesu Kristo mo. Sasama making kan ye osmafo Paul. Nasama etwatu a okache ne doba Timothy. Sabre na Paul de fiase etina onne se na fiase danno eno na eyene nkwa ebiye. Eretina o she Timothy se onkoso nyina mu wogidi a okura mu no. So he must rely and depend on that faith in the Lord. And Paul, not faithfully know the Messiah was Maradia Cosiasi. Only said, a few months rather the shed and son were really now on himself is expecting a crown. Radia Casasha was the Bema and Jennifer. Any other one of whom I radius to Christian Paul or the Asitremo at Dangan, the Asitremo for that day to Obia, a boxer in the ring. Boxer now, Obokudukuno, near Orishan said he would direct his punch to where he will win. And it told you what thing na echo Sabaya Obedi and Kuneviso and was said, and Sana Obibia Meta. No, I just said wedding we never answer. So as we battle in our Christian life, Ebra, Yangania Bre was a tremona, Yaboyam Brasa Christophe. So as we battle in our Christian life, our focus and they said that should be Onyankopon bema yen kunima butribi. Enon never chire said I boy bra was assist. Ya mama lady. The jet is also fast as a train or how Yamani them. Now I let the yet. Rather not to suffer. Yet didn't say she has indeed fought a good fight. Mark Mopano. I didn't hear you know, I wanted that soon as I also said, Kunima would know a brother at the Berman because she has served the Lord to the end. Be that man of you, wherever it is. A rather at to suffer and say, I saw that she be couldn't be able to be or am. If they are Presbyterian hymn 775 says, there was so much in God could do woman. Bedustro Paradise. I don't hear it say, Mamma, Yanana, and also the Nania Chester Paradise.
crown is what is awaiting for her at the end of the life. Yansi I was asisi so abusafo mesra mama yanso yamoyem brasa fata. Yamoyem brasa your hope said that be aketia papa bi e wo ho amaya. Asiti when the challenges wo mo bebre. Naso ni nyina mo na apre nyina mo no Awurade a ode medua wiase ya asasi oboye ho ban se be ya yanso ye betima boye mbra na da chi bi nso ofre na ya ne mo do. It is my prayer and hope sir. Ye nyina ya mbe to Christus. Se be ya that this ofre and say we should come and account for us to worship her. Ono so betima aka kire se mumbo nkwana frapa se mo dikatre ho no kware no yenko ende nyam eno na esre brade so ma emre busa ono ya me akoye cha oba ena ho go de amen oma ya bompa ya brade pe da wase ene de yenso wo de wasemo atiyam sa setri wadade nyina mo no kunya chi yo baby papa bia wo de bia be ko na wo akatia papa bia wo de mbaba ye ani ti Awurade ma ye hu ye na kan se be ya be nya nsa kuma na ya boye bra na che be fata osra hyew ya wo de be ma ye ma de si wo be nyina ye e wo ye Awurade Yesu Kristo di mo ti amen da was na na jase ni simupatia a ono kuna ni amro group ni o bi be ka che ma Euga asia de atame sia kasaka asafo mpehini yeshia wonananom abusiafo biara yengire nimsa asadomi na yetintim nioma odi adefo mie mo merime mo nioma na yedi nidi ni ahubra sere katre musi abusia tena se no yang ahubra ensi di ebesere mu bebre na se edumedina aka no odi ake mere pem di ebesere mu bebre na ya hwe na auto be esi yo asafu banyo fuesa na usimkotia e kwa tumjase yene no kurna ne onyene a o wa mu kurum ejina busiana ne makane o se busiana hihye enwie peye enunti busia betena si wo fitie mu na bre no dua wo de mama so nsi wo ho obefra mama ne na de etisi wo de to wo de ato de aso bia ba enunti wo da masaba ba se mo nso mani e wo ama no wofra ma no pe mama da masi
So me na no me ja no. Me pa e gba enye body. Bijira ha ma. Mrs. God is so hine to me. On the Dr. Mrs. Salome answer. Mama no bed is one classmate and then Mama Lydia West room. Ukra one Ghana 50 cities. E bushi enye one faces out one. If I you the 1 hour us. 100 cities. Mr. Madam, as we get kain na Adolfo be actually walk through. That young papa, Reverend, where you see that papa? Order Calvary as a performer. What's it? And that's a dear talk. And then there, what did it show? South. Okay, it's 100 Ghana cities. And I'm passing South. Sarah and Christ Church. Premier, performer. What's another dear to a near? What did it show? South. Sapuno. What I was saying, 500 Ghana cities. And I'm passing South. Yada you, number nine, I said. Achabe, asabi edo bi odi na papa ba bompa ya mai ma o bi sira de ya. Abusafo asumje enkamo. Ansana mama inshira mestre ne masibia fa. Ana chamesu na mama na ne ga eshia. Nije de se sa ya mama ayi ba yi. Eya won tutu bebre. Ansana neko se shebukesi. 40 days ye bedi ne fefe. Ani tibra ayi ne edusu no na ya ne wonga edi ayi na ne edi kitamu. Yo man papa e be faso na ya ye yi no. Me de minya ya so ku ide e se bi ti me kire asoro na yi ya hiro bia. Ani ti no na me ne wo ke di enim no e di wo komo se leta efi engrabe ne se oye presbyter. Ani ti e be sa ka ya de no be ko asoro de mu akosore no se ni a ye ya iti. Wo ke di enim no so kire Sra wasre ye hia se wasre se ye meye eyi no fi ema o ye za ye du ho no na me yes okay se wo be se ye yi no fi dia mo ma me kwan na me mbo asafo mfanimfo amane na mbom dia e be si no mo san fra me na mo nye response na sa chi nu ye de o platform fi me de two platforms so sra ye ti abusunya se me ye no ma o e ma sa chi mfuni nyina pene so and the maybe a fine say, or maybe a November, and as over framing for you, boy. My dear, who said, that crony, you remember when an announcement of a combined chain said. So we are pushing out the said, was the soft which is a young former man and master them one, Christ the way. Oh, Nana may cast I. No one to share, yeah, go see me, to make a fine son come. Oge dia nem no baba be frebo no maka kire na mbasa echiri ya nkasa no nga hu ise wa ya mfomso no e na wo freb se sadia se mwaka se osofu se na so osofu nkan sadia esre wo bohia won kan kire abusu nyina sa se ma wo kan osofu se wa fe yi na ma wo ye no enya no pa menim se wo kaya na nanso ne me ya hia ha na me pese me da na di na ye nyina se osofo ankasa ifise ebia obi mesusu so osofo ato aniti obi be ma comment dia for osofo ani asore no now to say the church and society must coexist and it ya no dia so ma be se meka na ye nyina adwene mo da ho se osofo ankada se yesi wa fe nyina ma asore de ma yeah chame meto Asado ya chame ho. Esana asafu kasani.
Tina Ebusian in our name, the Dibi Masorasu. The ceremony will be folks here by Monfante and Massey. Sana Bushina Kasani, also Mamudi, the Chia Piano, Obese and Massa Bio. Na ayo kufake sia eda Presbyterian na sorry loka ma nititiu eye ahimfino akosiata na hoda tie mamdibi eba biara ma Shama metu na nane mpani se wodi bimno ihwam Yesu onse da wa ase papa ko se ntiase aye nejuma yenim se e ma se bi nyame ne se ntia mo ma ya sorry na enje shira yakopon odi shira na afei ene na ye mede na nomo ne adafnom ne ga hye nyina hye yakopon mabrohuno ene ne tumi ase na so ne asumje yakopon a ofre ba ne da no nyambo Kristo Yesu mo no ono na se wa mane kakra ansa siesie yempe on hye de no ma ya ase na fi ye ho anhira mo no hwe mo so ye ho atem na de mo kyira mo na onom asafo awurade pagya ne no mo so no ma mo ne da Sabuye na mokwa munyina fa awurade asomdie mfo na asomdie yakopon hwe mo difi ne mu fie bas fi ne besi to be saka be bi wono yakopon a oye ja oba ene wo konkonde amen yo era mas papa era mas Masada acha no esa na asafu penyi fokasani aseme bia odi tumadine du no obese penyi kwa no akotua so wo asore tumadi fofre wo akotua so wo penyi so da masama papa na wodi sabetu saye ansana wako na masi
nyinaa ne yɛtua so no wo a wɔbibi no wobɔ pɔn ho a akrakyefo ne wura no wɔ ha wɔbɛkyerɛ wo na yɛda wo so ase ɛyi naa ne yɛtua so no ɛyi naa ne yɛtua so no nti wo a wɔbibi no wobɔ pɔn ho a wura no ne akrakyefo no wɔ ha wɔbɛdie no akyea ne abɔ odi na yɛda wo so ase yɛda mo ase.
man esia aya na na lili atma mo ni na ni pa ko pa wa ene de e ba se ye pe fi es ba mangana ye sia do na ọdún náà nínú mú sí wọ lọ frẹm ẹyin náà wọn ní sẹ ẹ má ní wọn sọmọ náà fún mìíràn yẹn hwẹ náà ẹsẹ ẹ sì wọ wọn ti afrẹ ní pẹyìn ẹyẹ ọyẹ man ẹyẹ na jase hiri ọfrẹ ní nua ká nkpakpa ẹnua mu tie. Mai ba ono nyamfo de wo fre o si ade o si e ko wa e sa ono be yoka se no me di odi mu se o ye yasa kwa ye de ko na kra na fi wa ko bon kurunga o nya ye mu ye de ko du ko fobia ye na to ka mutna sɛm ɔbɛka ne sɛm ade bɛyɛ ɔyɛ agodo ma ase odi nkunim bae yɛmu biaa no a yɛde mame akyia odi kae na ɛhu sɛ na ɔko na ɔkɔ na ɛdɔkɔ ne dim nokware na ɔde nantew ɛnɛ yɛgyina ha yɛ sɛ yɛna ɔkɔ ɛni biribiara a yɛka kyerɛ abɔrɛti kan say the mass na ya ka tira sia on ma ba pele and the man na say if it is some 2000 cities no na ya de boa na oda some ma ya de tata ya man na to na mana ya se why Você aí for, você ada masih, papa. Mau pergi mobil, damas papa.
Yura, usaha yo macam yo. Mencina enso nana kunci. Ne kumang nana jasin yo kapem jasin ne. En nana nama ikesi mu. Bijiraha ma ajeman abusia. Ni dikano ajeman abusia si wada ubi biara ase. Ni tijuno bukan memang wada masih papa fibra abewachi ali di nana ajeman wada ni bedi abewachi ya epa se orang nak uji pada siapa. Muang ada buang, otai eci itu ni komang pena, mobil na, nongwa dan mudi musuh frame esi ini. Musuh ini dia nama kofa mata itu sah modify macam ni. Anak kunci, adoncing, nifa, bingkung, nana jasa ni. Kamu dah tahu, anak aja yang busnya hasil pada masa. Nah, wasnya manusia biasa, hanya se abewa tiada di nana jemaah rebuti. Nah, mau pepak, mau panaji. Abewa tiada di, abewa di. Ini semua mengina. Nah, mutai di panaji, bagus ya sih. Pada masa apa-apa. Nia etiap no ose ya bei ya ada serifiki dana besi ada deh anenji onga kia wong aku siapa ya 2000 Ghana sih ukrawan sen senasin tu pengabian abu ya orang mau junsun infini ose NC aku sampai dokter nana aku bisa nyuman set. Ni awadi yang film ha na asan bukan memang na ofanye na asubimra. Wadah masih apa punya me unsur na. Na cuma bisa bijna nama ni lagi. Ya deh. Namun mawar
sana nipa yɛ adwuma wɔ n'aso office of ukapiri ukura wɔ sɛ 1,000 Ghana cedis nsi akyea me nsɛm na ama ne bi a wɔde yɛ no wɔde ayɛ ɛde asomdwe aba nnwuma yɛfo yɛ bi na moma yɛ na wɔn ase yoo yɛdam ase papaapa
Nanto wɔde hyɛ ya nyankoa kɛse yɛwɔ sadeɛ yɛ ɔhyɛ kufo ɔto so nsa ne nyapɛn saa ayɛyɛdi na anka wosi mefa mmerɛ mu opolisi direct nanso ɔde hyɛ yɛ nyankoa adwene mu no kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɛkɔ adaka na mpanin nyinaa de mu adanse nti na bɛreka ɔhene ɛyɛ waa wo maame kuma lawyer Selina Peck ɛwɔ kaada no ɔde hyɛ Cecilia ntowa gyama ɔyɛ wɔne n'anim bɔ faa ne sɛ ne ba brɛbrɛ nti na yɛn nyinaa na obiara nim sɛ ɔno ɔyɛ antisi agye mu ɔsɛ deɛ ɔdɔm akoma bɛyɛ na wayɛ ɔno de ɔmo nsa nti ɔkura ne sɛ ɛyɛ 2000 Ghana cedi ɔsɛ ɔde sɛ yɛ nyamfa akoma na nyamfo bɛfi a ɔde sɛ yɛ nyamfa de ɛtwa ne ho ma yɛbɛgye nti yɛada ase ɛna ɔhene wowɔ fa dɔkta ɔwusu akufo ɔne ne yere Nanahema ɔgyina ha a wɔn asɛm a ne sɛ ɔkura wɔn nsam ɛyɛ £100 nea wɔde ma abusuapan dɔkta ɔbɔbisan no mu a ɛne sɛkyia biara de abusua na wɔde abrɛ nsu ase ama wɔn yɛbɛgye nti dɔkta ne ne yere yɛba ase nika mu no sadeɛ yɛ wowɔ fa dr wosia kufu na ne yere Nanahema sɛ ɔne hwie ɔbɛka ɔde ɔgyina hɔ ma ɔwɔ London no ɔwɔ Ghana hɔ yɛwowɔ amfɛ no nkwa yɛwowɔ ampɔfɛ na ne mma na ne yere ɛne obi biara ɔtae wɔ akyi ɔse ɔkura ne nsɛm ɛyɛ £500 gye na wokudu abankɛse bɛyɛ ɔkura panyin na anyimfi watena hɔ a ebi biara a wɔyɛ biara na ɛyɛ yie fae yɛbɛgye nti yɛada dɔkta ne Nanahema ase dɔkta bɛgyina ha a wɔnka no bɔne wayɛ ade na yɛda no aseɛ yoo yɛda no ase ɔmɛyɛ pere nɛ na ɔsi mefa nsi wo maame nsɛm na wode fi a ɔhene yɛbɛgye nti yɛda ase yɛda ase ɔsɛ ade akyɛ me wɔ hɔ ɛyɛ saa na solo na aborɔfo mu no grela ɔno na ɔtoto ɛnam wɔ asɔnkɔnyadua ase anaa anim hɔ no ɔsɛ baabi a ɔte yi ɔsɛ adeɛ yɛ ɔde hɔ ama no a ne nsa kɔ n'ano asɛm ɔte saa ba a ɔntimi fa n'anim no ɛhwɛ ɔsɛ adeɛ yɛ ɔde abusua ɔkura ne nsɛm 200 Ghana cedis nsi akyea me nsɛm ɛ na amanne biara a wɔde yɛ yie no wɔmfa yɛ ɛfa asomdwee mmra so lɔyɛ bio na moma yɛna no ase yoo yɛna ase na ɔde nkra ne baa na ɔmagye ne receipt kɔma no Yeah.
Ochieche, Sofa Bofe. Redha, Ochieche. Evangelist Dr. Abuofe, Ochieche, Evangelist Dr. Abuofe, Ochieche. Yeah.
asase inama ya di onipa koma asase afa no kura wa afa no kura onipa ba di also dia bunuh daun so koma muda berfadi tujuh ada dapat ram nana pensi kuntu nana dia no desi tutup ini dia ya ma berfadi ada sih ada berfadi ada sih berfadi asal
I'm
You
sana tene ya mamono ya mamoni asao mai manafe mai manafe ma ukamera masu aya afrase mantaro banana uya gwemi nana ukukaka nana no jira gwemi nana friye samatona nana jira gwemi nana ubuni ku jara nana jira gwemi nana ofe mai nana jira gwemi nana odai amtebi nana no jira gwemi nana osafu je video je nana no jira gwemi nana odai amtebi nana ai nana mansi nana nana kwesi bonsa nana no jira gwemi nana tutupame aya ampebu nana ogwemi nana jalu kwesi nana no jira gwemi nana odai kwesi nana amtebi nana Gracias.
akyire ɔno na sabre ɔreyɛ amane yɛde abrɛfoɔ ne ade so nyinaa ase yɛde busu a yɛrekɔ yɛnim ɛwɔ amane pɛm nananom asonafo ani abere ɔreyɛ amane barima mfo fuduma ase barima iyo sabre n'ani abere na ɔde so ɔgyina ɔbɛbɔ yi ɔyɛ nana gyamani ni ahoro nana ɔyɛ nana asa nana ɔyɛ nana kisi ɔkura nana ɔyɛ nana kofi na asa sa ɔnana ɔyɛ nana kwame ketewa nana ɔkura nana ɔyɛ nana edu kofi nana nana kofi na ɔkura no to ɔto ebiriti nana nana ɔsɔ osi ata nkrafo nim so ɔyɛ
anim ɛyɛ amane asɛm bɛba ne ogya bɛtɔkuro yo asɛm bɛba ne bi paa na ɔsa wei na wayɛ amane no ma nateɛ na ɔbusuo a ɔrefrɛ apiafo bi ase yo sabi nanom ayɛkofo nanom ayɛkofo yo wɔn na sabi wɔn ama ɔmmerɛ so yi nanom ayɛkofo na wɔn ama ɔmmerɛ so yi Wada ntumi da mfia ya anum a ntumi kase wo obuti age ntumi kase wo ojere bi okuru na na mfo ejabra asamba kase ya papa na to bi si obuti age ma he okape na masiri ya okape na masiri ya Oheba,